Enuti na empenipo. Okay, say nena yipa. Millionaire no be ya adwen say. Yedi ka no. Anko yipa ro bebre akɔhwɛ Daasebere nyechi. Na nena Asante Mamponghene nkasa. Onu a asase no wo no. Onu a Yie wo no. Enena ɔkɔ. Akɔhwɛ nyechi. No ya amamre na amanye se fatayina. Enuti na bia ɔka sɛ enena yipa no. Na yedi ka no sɛ omo chiche nanom. Ebi adwoda no ya formula brother ayonkufa kese pa se beka ya wo se o mampani bi ba wanti professor Ofia be Fabuzia oba ware wa ha ne nanam wa ha ono su firi wa ahimfie ana di obeda abaka mu nre ye ono nso so Mamponghene nana no senti ne se ankobia ware wanchi hima ana ode wo oba ono nso be na yebeko prof yebeko pa me pese yeba amane a so sesi ya wa yifie nana eba wo me ne prof mo nkomo na onko na fe me ne o memra wo prof edi enti na yewura mu a yehu abrafo obi wura mu a yesi wasumade yiwu mpaboa se ebere kyerefo brabo no yesi yiwu bere kyerefo no ene de keka keka yo enche yo eye ni brother ya womo ahye ya na bola oh yeah ona obeja made abeshu shampabwa debi enya fese de enti no na abrafo no yese debi unima de a ye de yenim nti ebekiro enti emfa mpabwa nko ene mpabwa nso emfa nko no sebe onti akonwa so a ohene bia eye sebe osofo ohene bia osofo so bia na hote do hine ya sofo no wa onye ohine no onka sofo ena baby asofo ejina no sre nyankopon no kronkron bia so mfa mbakwa prof me da se meba menia ho menia de prof aka minim se wode bi beka ho a na ya sa ya ba asemfo so wada roma prof aka nyina okay sa na so fia musa prof aka nyina no yo prof enra national house of peace 74 by boku na ba asigiri abugarago azuko osumienu otunasi enemu eba na nanam wurawurafo ewa omoso omode omu ye betufo se biebru omo ofampo ene Daasebere sa na omo aka nanam bebre aba wo hwe se de Dɔte Yie yakwa de na obeka fa ho odedika rawura eye yoko ndi Asante hene nkofo ne wo na asɛm a ɛda hɔ sisia na Asante hene ɛna nasɛm a kɛseɛ pa ansa na obia kuraba nti na obu yɛ bɛhyɛ ɛwɔ bi na wie bi aha ɛnam obi so ansa na bɛsi obi ɛgye sɛ yɛwura asɛm a ɔkaeɛ no abra wɔn mo bɛsrɛ ayida no ɛwɔ nyina so pa kɛse pa ɛwɔ bi na wie bi eti no ka hu sɛ ade a yɛwura di mu tintima deɛ rawura nso di mu tintima yo nti na hu rawura fo ɛwɔ ha yehu Bretuo ka wiye boko na ba no ba boko esabe wo hwɛ ono na ɔyɛ second in command ɛwɔ National House of Chiefs nti first in command and then second in command na otetrani ene na bedi akyire nyina ne bae nti
ono ba ne se National House of Chiefs titina ni abedi eche na nanu ma Bretuo no omo dos na ye hu chichemu bebre we Bretuo we Bretuo we wada mo be ma ye nchiremu kakra e de nti na Bretuo ba ko chichemu ye bebre yo sanchichemu bia ni Bretuo chichemu e wo mo ye asenso to ba mampon Bretuo no ye wo figu ye enjimi nko fie ba enti abrobi ena kane bi oku ye ne ma e ko chi ba bi ana se yes enti mampon Bretuo no omo akonwa no bie no a ye wo wire du ya enumu no kra no otase ene diaka ekika ho ne aba baburu Bretuo adishibusia ne aba body ekrom adishibusia ne aba botase adishibusia nyina ye nuanom Bretuo ansa na yaba kwaw abele ya ono so oka adishibusia no ya wiredu anura na kwaw man hene me amene ne kasa mo ka se kwaw omo ya asante kan enchichemu bia enim papa munim etemeka to wode no so prof edienti ena nananom abontem bawro won mu nyina te ayipa so nyame maye no omo nyina ya busuafo nti wo hwa ya aman nyina na ewo mu no Asante achem domi abra bompata no bompata nka ono ye aduana aha na omo ya Bretuo no domi abra yi amwafo no oyamanyene na amanyina omo ya Bretuo no omo epie ho ye be nso a obo hu se abrempon kuma se chichiru abrempon Bretuo na wo bobo no so eye yi bawro yi abontem yi akasomaso ene de keka ho omo nyina ana no omo ti paso omo ya nuana omo nyina sifra danse ayase ene ahensan ena omo ba no akwantu omo tramba bi kakra ne tramba bi kakra eno na kwa uka ho a omo beduru akurofo so a kwa etifa mopo no so a okopie de okopie ye no sana na wonu mo so ba omo ka kumase sebe nyaado osandene ena abontem ne bawro eye ne dia o ka se mon ka mo akoma pon mo na mo ntena na omo aka nyina santi na omo nso hu omo ho se omo ye ba na omo sebe nyaado wonu mo ben sebe o ka busia ho na oti ho egogu ba bia ye ka wo ka ho de nanso e ba se ye eno nti ena tembia empempi no ye bokwawu no ansa na ababo wo mo aka yo prof abra na Mamponghene ma ene Daasebere di nkra no amane a oye mu baako eye mu profita fufuro bia fra mu tuntum fra mu ni ade wo so mu ejai wo mu na ebinum o ka se sabe enya amane yamafo bi komodie wo nchen wadama eno wo so mu se yo amane ene de hene bibi fufuro kra o de bewura mu a ya amane na ebio o be amane no bebre wo a ye bu ye ne aguso nti ye hu bi o so ye nkam obi nti ye hu no na da ku bi ye se o ye ngo famra o nyina chi abaka da enya amane na obehwa akamfo titiru asafo enchi ene Egypt na Israel endi sa wo mo no so ebesi na o mda so sesei ohina da forma na so bia to forma ko ebi abuada na nkro mo se na nsa ye hu nti so ko se ebi abuada wan ya abaka nyamane yamane enye de wunim na mum de yamane ene ye de yamane prof edi entina na naja kuma di fi Daasebere Mamponghene ma otena se wa pa no so a e manko a na etwa no hia wo hunu be ma bia wo apa no so e me man ka ye ne bi wo fam
and a being so a war with Kumu and any fun. So we need to get 2 4 free China or more one only Chidominano. I am a Urian Mamma and Nadia. Yo, sir, okay. A man and a mamma, a Kosuaka, memoir, a tip through Asante Mamponghene. And from Mamma and Mam Frasa. And ya Yebia Ebabiano, it's Mquacase, a man actually, a man any can coachia, Naman actually. Adentina, a dish atum, a bibinti. So, indeed, Diana, Asiano, one is you, baby. But I say, open so TV are phone at Tifo. Yewo Asante Mamponghene. I'm a near Mamponghene, Viteja, I in fear, Abobuano, Ramaka said, I in fear, any Abobuano had a wing. Daasebere Osei Bonsu, when you're a baby call. Daasebere Osei Bonsu, I will toss home you know. I when you're a baby call, the Dɔte Yie ascend away. And then a nefua, Yabeka say a toss on night. If you said you can you fear that? I'm a cassette. One and a gun penny subeba and a Daasebere Aberdeen cry a chat or cry. I had your wa, your bomb, Mumidi, and a Kwame a woman in folk would go for Minia Nana, our chain, Nana Kofidia, and a prof Kantanka, the historian, and so Prof Nana Minim, the prof Akan, Woodikakra, ever so swap, Mamponghene, boy, and then the Aka. You are not to us in Salaba. Prof, the main for BB ahead and count. Ian said, I do have got to get me a fiadano, a conform so, and welcome me, a common. I shall say, telling you didn't know Asante, I'm a many money. That's a better head off for me. He himself, that's a better for Tiasi. Don't you have conformation? I said, I'll come up review, and it be a young. But people say, no, it never go back. I'm afraid that's a better one can be. For instance, I Daasebere and Bagwashan or fun on paper said it, and I'm not for more. That's better as no fun on. That's what did you said Daasebere on cover. It's a person who can win it. That's what I'm doing. If you don't know, I'm for the chance here. I come here. You go my IoT, Asante Mamponghene, Bruni, Denison, everybody. I come for the domestic, a young man. Bibia, Bibiuna, I come for the Buzo. It's a Bibia, I come for, and the chance. Nana, dear, will be so. I was to see any say, Nana, be a candidate, no, say, or he'll be quite or to miss a baby, or to miss sorry. Brano Adam Pemu, would be a young comedy, and man, sorry, it's an Adam Pemunansa, a conform a common, a women Dananopa, and a conform a common, said the Abaya Abia, said Bikuran Nana, or Quakrano and Yanuria, or Bessa, sorry, and also what is Asamoa, only one my idea. A purpose, no, Yie can, a woman shall say, if Yada, Mimin, that was Yada, and they are Tuada. Asante Mamponghene, and I'm you, and a year, a year to what I need. But I said, and Nepani, but you know, the free for the Berlin, like I said, the proper Grandma, a year, the Union, the Yie of Bretuo, and over to an end, Dɔte Yie and Cassa. The moment, if you are never in Nano, I don't know to say Prof. Kayano. But I can't remember the make say about the track of or say to maybe Fiada, Menda. Then so Ibiaba. There's a Pia, I don't know the P. That is saying I ever say, the Prof. Can change to silence. You, teacher Kantanka, Yansha and Net Day Ayura, Probia Asante Mamponghene, who said to the Oya Asante Mine, Asante Mine, Ayanadia. Say, Mamponghene ba a year Piasia, a saying. So no move or quite ye baby, I said it. So say Nabedi a tray open a and say it or no nabrics.
Who are you on the say? Na baby e so I done say. Onya ma obia. If you say ono ne vice. Now vice e free mu a anase bibi to vice a. Kwa na original. Se bibi obi fu there ene utime soma. Na wa de se bi woni ho a woye wo ne mama wo. Na oni ho a bibia no wa na obey. Ndi Asante ne woye na esase woye. Okay. Enti anema ne no nema be ne ye behwe animu. Se wo hene ba yie se ya. Enipa ba ne di na ebo ne chidom. A se bibru omo ne ne ba anase na boafo be bisa ene ka no ho ma omo ba waba oda Asante ne nante a wonne ni jase ene nam ni jase no nko ayo man mu a na se ne ye hemfo ne hemfo o jase ye ahemfie ahemfo a or mo ahemfie o mo som wo Asante na ahemfie o man ye na nso a o man ye na ahemfie Asante na ahemfie jase no o man mu a na ansa na obeba no na ahemfo ya man ye otutu a one na man ye dina man ye no de ombedi kan ba betenase ama de se so mo ye bia mo aye man ye na de osiansia ne akiri mo beba omo no beba be hwan no ebi so mo na ebe bo no dwa anyo Asante ye no na ba ansa na waba no na ebe bo dwa ama ye no na eba hemfo kumasi abrempon ene amanyene ene bedi ka betenase atwen Asante Omra no na jese obia wo ba bia otie ndi se tie no no one ni jase so ne bepie opie so adumu se dom ena ya ne committee chairman kasai ano so yewura ba obefiti kotia ye wo bia yewura beso ye na wafra pakan edi enti na kotoko hene ebe ya kese se a titu ene na bedi akire na obefra pakan so abakamfro obi fro apakan de hyewa ni monyam a ade kese pa se be nyaaro betimi da hyewa ni monyam ense fro apakan ede aba se dwakora na wo ba ede no Asante hene mu a afro apakan aba odwabo ase ana se kan nkyina guo no Asante hene afro apakan ede hyewa ni monyam de ni monyam kese bia ni wa kyan se ohene bafra pakai na ukafa kakra kan wo mame ohene ba obesoe ewo kotia se bi ono ani fie na wafra pakan aba abehwe Daasebere ne agini na twa edi nkra etwa to eho no ka bibi kakra fa apakan fro nze sa kotoko hene maya obe ekwabra na so ma Daasebere di film kwa ya di bia eya se ura ese hotel na chi echire ma no wa nkwa ama na wo echire no wo so na so ma me de kantangecha fa kwa dia se asankese tuwe no ba no ba na di bia so pa nti ene se kotoko hene de obi antimi ntra bi nkyire se na fa de besi aye obedu ani na ebe wo sa pasete tie na se ebe kire se oba besi de se na prof kan no ndi dia se fo na Bretuo na so no minimza ne manso so ebe bo ni chidom aka ho ne naba ana ye nimza opie so a wode dom ne pie itina obedu ase ya enya asam ketwa prof na enka hu se me ka bi ebetumi aba se biebru ohene de wo fra pakan a tete ho na ye okun ayesa na woko efri se biebru ne second in command na akon ato enti ayie no so ye ni bre na so okosa de a ohene so okosa wo fra pakan na kosa enu to ka hu bi ntina ohene fra pakan ana every say ya ni bre eyesa ba ne se eno ma bebre no de ka ho wa ba bedu na mo no ne man ni ese se na manfo ono ane man ese na manfo hu no ndi ese oda pakan mu a wo soro na obi a otwa mu bi a hu se me nana da pakan mu a wo hu no da no be hu no na ka ho Asante hene ni kro Mamponghene mabi ekodi Asante ana Mamponghene mabi ekodi Asante wow ndi
yɛfrɛ no sɛ mpɔn ne mase deɛ ɛyɛ adeɛ ba sɛ wɔhene bɛduru a amanneɛ kwan so teacher wɔba bɛduru awie wafa no ho a wafra bakan no obɛduru ahemfie a de tadwa aboboa no ha nneɛma bɛn na bɛkɔ so deɛ ɔhene bɛyɛ deɛ ɔno a ɔnya maayɛ deɛ wontimi nkɔka sɛ ɔbɛyɛsei na ebi koraa deɛ woka no wahu bi pɛn nanso bi a na ɛda no deɛ wanyɛ ne sa yɛhu sɛ ɔtumfoɔ akyea me ebi mu adi kan aba ha baafoɔ sɛ ɛkɔ amekantankrantini akyea me bi mu adi kan aba ha abɛbɔ aporo bi nia ɛdeɛ nti na ɔhene ba na nakyea me adi kan sɛ kɔtɔkɔhene ɔmfiti berɛ kɔpɛ sɛ wɔkɔ baabi ɛhɔ no ana kɔtɔkɔhene a wɔba no yɛnyina nim ne bɔberɛ kɔtɔkɔhene sɛdeɛ ne mu duro siteɛ na wokɔ a deɛ wɔse nakyea me ɛyɛ na polisifoɔ ne asogyafoɔ a ɛbɔ ban wɔ manhyia ahemfie ɛdi kan ahyɛ aseɛ ba ha ɛyɛ na wɔtwetwa mu no koraa ɛwie no akora nom wɔ ha sei a ɔba nso ɔbɛsa nom no aba kyerɛ sɛ ɔmo bɛhwɛ sɛdeɛ ahomboa no ɛsiteɛ regional commander wɔ ha sei so kyerɛ sɛ abambɔfoɔ no nyinaa immigration mpanyimfoɔ nyinaa wɔ ha ɛbɛhwɛ sɛ biribi adana kwan mu asa na kɔtɔkɔhene bɛba a waba na kyerɛ me no bi so adi kan sɛdeɛ woka no ɛba bɛhwɛ sɛ ampa ahomboa no ɛsi pii ɛsita na kyerɛ me bɛhwɛ na ɔmo kɔka kyerɛ yɛwura ampa ɔho sɛ ampa afei deɛ ɛkwan anim atene ɛno nti no mu no adi kan baabi a ɔbɛtena baabi a ɔbɛfa biribia baabi a ɔbɛdi kan soɛ no nyinaa no biribia adana kwan mu ansa na kɔtɔkɔhene asi mi so wɔba ɛno nti na mo adi kan prof sɛ kɔtɔkɔhene ba ayi kɛseɛ bi sɛ yɛ a ɛdeɛn na ɛsɛ sɛ nananom a ɛbɛtena ase atwɛn no na ɔmoyɛ na ɛdeɛn na ɛsɛ sɛ nananom binom ɛyɛ yɛ dwumadie no nananom bebree hwɛ nti nkyia no deɛ yɛbɛgye ne saa pɛ a yɛbɛkɔ so agye nkyia no nti amafoɔ hwɛ yɛ bebree nti ɛnoɔma no yɛgye bi wɔ nkyia hɔ no a sɛbe deɛ obi bɛyɛ ne deɛ obi nyɛ ɛna mede ka kyerɛ wɔ ɛwɔ baabiaa ɔmo ba a ɛntoyɛ yɛhyehyɛ no wɔ kuma se ana wokɔ no kɔyɛ sei wokɔ kɔyɛ sei nti wotu mmirika ɛkɔka sɛ sei na ɛbɛba sei na ɛma a na woyɛ ato mmara afadeɛ kwan so no afadeɛ deɛ sɛ ɛyɛ kuntunkuni sɛbe obi bɛhyɛ kɔkɔɔ a na yɛ wɔn mo bɛn adehyeɛ nana mebusa question wei sɛ daasebere da hɔ yi ne mfuo nyini ne ho asɛm deɛ yɛntumi mfa nto dwa nanso nnipa a yɛtwa ahyia nyinaa yɛ tum yɛn nyinaa yɛyɛ tuntum ɛne ɔno n'afadeɛ no deɛ ɛyɛ soronko ɛyɛ sika kakra fufuo kakra ɛne deɛ ka ho ɛdeɛ nti na yɛ a yɛtwa ahyia no ayɛ tum na mmom ɔhene no a sɛbi eburu ɔno ahyɛ n'akwantu ase a yɛn nyinaa yɛhu sɛ yɛde yɛhu sɛ awerɛho ɔno no deɛ yɛayɛ ne fitaa ana yɛde saa afadeɛ no ama no a ɛne yɛ ate asefoɔ deɛ no nso yɛda ntɛm ɛfiri sɛ yɛdi ka ahyɛ sɛ mu obi a mfa fufuo nkɔɔ agye sɛ deɛ ɔhyɛ kɔkɔɔ ne tuntum ɛhɔ no wobɛtumi aka bi atoa so a na prof aba mu yo meda ase ɔhu sɛ mede ka aka sɛ ɛfiri efiara ne bɛ no nyinaa yɛgu so a yɛbɔ mpayɛ na akɔmfoɔ abɛkɔm yɛhwɛ sɛ Daasebere obɛtumi aba bɛka yɛn ho yɛ deɛ wɔ ani berem sɛ baabi a Daasebere wɔ sesei no yɛntumi nkɔsiesie ne ho sɛ bi a tuntum ɛba saa de na sɛ yɛyɛ agye atom sɛ ebi a ɔne yɛn ɛdi papa yes asɛ yɛagye atom ntɛntɛm dodo so yɛgu so na yɛbɔ mpayɛ na akɔmfoɔ apra kɔn ma yɛn ne yɛyɛ amamani amanneɛ sɛ mpo ɛnɛ no nkɔ na wieɛ no na ɔba bɛka yɛn ho no ɔwɔ sɛ yɛyɛ ne sika ne saa nneɛma no na ɛbɛtumi aba sɛ yɛgyidie bi ne sɛ ɔde nkonimdie ne fra asase so kɔ ana biribi ate sɛ prof bi ka ho ma me ɛwɔ mu okay onya yie ɛnɛ ofrɛ tuntum yɛ nana menim sɛ wowɔ asɛm bi a bɛbusa prof a anaa wɔ biribi a wobɛka na afei prof wowɔ biribi a wobɛka toa so a ɔda roma kwan da hɔ na yɛahwɛ didi so enti
Opimiso TV ahwefo madam Daasebere Osei Bonsu onya ne ba bi kwa se bi ebru ye ne Dɔte Yie ene ne nafu etoso 9 ena Opimiso radio Opimiso TV yatena se a ya bobo ho efiri adwade a ye gye ebesi na akotokohene beba acheame aba abesiesi ekire enti ene ye ne amohwe ye na mote ye nka medi de kwam ye wanimfo kokodrofo ye papa teacher kantanka prof and I said the historian and also boy echere name my and I nana kofidi awuo and also a boy echere name my ya de mubesi ha na ebrepam ya besai ababio monko so shop Opimiso TV na munti Opimiso radio ya woni ma papi ya ho na ya wo obi ni bedi nkomo sesi a teacher what dey o tana say ya yo say ya ni ahwo bi aba enke ya wie so ya nwie ti be sorry na ya ne panifo bi adidi enkomo baako mienu miensa ewo aha ya be yo say ebedi nkomo kakra moda so hwe ye ewo amani ampodwe ahimfie Opimiso 104.7 FM Opimiso TV Opimiso radio aha hello Opimiso TV Opimiso radio menshia kotoko fie na yewe yeguso aha eya amani ampodwe ahimfie sabre aha ye menya ewo musa yewra krobe asante kotokohene otumfo say tu ababio yewra ema ide na so enipa ewa ha menya pa ya ni omanfo bekoso atwetwe enkomo ewa ha Opimiso TV Opimiso radio na wadaru mebru mira adama ya mwakwa aba mpacho Opimiso TV suni aya hwe kamera ni maye mpacho wadaru maudi na da ho edi mai feme na kwame akon kuna hene chame eneme kumani kuna diado adi ameka nyina ne se ne de kai da mase se manya botre na alpapa ne anu ne nansa ne nyina no mo je kwani aba sanse Mamponghene de ye nyina yewura no no se bofo no se bi ta frache se se asantoman osma asantoman masantoman nya puntuo na ne se okrakura so so wase momra ye na se de ma se ekopo shira papa madumadi bi bia no enya nkoso na ya da se papa ye beko so ne ya ma menum bi atwetwe nkomo ne otumfo oba yewura otumfo eba opani wada roma Opimiso TV suni ene asante hene eba Mamponkro yimu me de Isaac actually okay wo hu asante hene pen me pa cha me hu pen ene oba ha e de na beka kire etiefo ne omo a ehwe ye nyina wada roma yo de meka ni say ne ye da pon kase pa ama asante man esan say nana edampem nti nana otumfo sedetu abio aba be sie no Dɔte Yie nti ne da eda kase ma asante man ene Mamponghene nyina yo Daasebere unim ne kakra me pa cha me Daasebere na beka afa no wadanse be na obedi afa no ho Daasebere de men ne kakra fa esan say ba Mampon no na oye Mamponghene wa ha nti say oyobi a obo no homoden oboa asante man ne Mamponghene nyina ewo tumam ko so obi a bia aye ko so kama oya de wo ne mabebre oni nti na ma de na beka Mamponghene pa de beka Mamponghene ye se bodwa kase a ofra Mamponghene nyina na woni akasa efa asante man ko so ho ani ne mania ma se ne be ya Mampon betumi pon ani ade na oni akasa fa ho man kola no sukufo ni ade na bugu ma otworo ma se be ya obuhu abakwasema otworo de to ho nyina nti na ama ya de kai asante Mamponghene me da se papa ye beko so ne mrantie ni bi akasa kakra ewo Opimiso TV so tumu sa ha ye menya pa be ma Opimiso TV so ni ya mo akwa ba Yeah, job. Within the say, Within the Alex, I was here. What Mamponghene mo? Me free a bet me free Mamponghene across. Okay, a year into now by. But that's 17 years, but in time see me free Mamponghene across. So what you could need a Mamponghene across. So Mamponghene tickets here die. Baby, almost as if you're almost as free. Only if I'm Mamponghene across. Daasebere Osei Bonsu onya ne ba bi ko na onim ni pa. E ba choma ba yin fi be times next year acha ne nsam kra ko. Asembe na beka fa no ho na oda ho a ye gya no kwen. Make the back after Daasebere ho ne say Daasebere no ya ho brasefo. En fa se we o ma hina se we pani no. Obre no ho ase e ma obia na obia kasa o chia wo ba ye ba yin fi a wo se we ya akora we pani. Ne mu no.
obeche obi ansa na okowura ahimfie no obi adi akodi na asa ti Daasebere de meka se no ohumobro no ahobrase ma obi a ti ne ho do ti na yesu aba ase Ye Daasebere papa minu aba ha oba fefe ye mo akwa aba ya eja oba ha da ben pacho mba ha efiada na nwumere ye ni se oba obedi agro bebre ha wa ya de mamu yo what woman oba ye kakra be na wosunya de be na akoso a wo de wani ehu apart from agro a mo bedi ya mane kwan so me da se me ba me ho a lot a me hu da ebi ti se de amamre ne amane kwan so yesi ade Daasebere no nokure ni wura ho no me ho adwiri me pa yie ti se ne o ma ye hu no ba oman hene kase ti se Daasebere Osei Bonsu mo emre so a omode da no son kokora ne ahosiesi ahodo a ewo ha ye ho ahosiesi sonko bi a so mo fi Switzerland and the buy I wo mo so de no efepe yie yɛdase yɛbɛ na na mo ama hene ɛwɔ ha yɛne no ɛbɛtwetwe nkɔmɔ kakra baako mmienu mmiɛnsa na yɛdi nkɔmɔ enti yɛne nana ɛbɛtwetwe nkɔmɔ ɛnso ɛwɔ ha ɔpem so TV ɔpem so radio Nana Ajenim Boateng Nana amama hene ewa yene no ebedi nkomo kakra opem so TV opem so radio menshia kotokofie mira wadaru mebru opem so TV suni mira daruma yemo akwaba Abejemaso nana wadaru mamunu ma yenu kafra oh ede so nyame na be hwede mira na wadaru na wafra tuntumi ede na beka tre Daasebere Osei Bonsu na unim no sen woni ahini mu kakra be na beka fa na wachre the best can is a offer so na me friend da ze baby bia me de freezer be dia akonya ewura nam so ma me fra be en fie du nine ba bia ni ho a Bretuo Piesie ene me watente se ba me afra mo fra me offer asema me enti ho no mu no ye na je se ne de ba akopɛ ne me ti nyame ne nipa enim ni aboye nyina pusa so yakopɔn no a wode ma no oje nti ebeda ne nyina ma na asrɛ sɛ ne dwuma pa na sompa obesom santema no yakopɔn ne nana no hwɛ ne yɛfa ne baabi pare ne nsie mai wada roma wadi mfiadu nkono woso so wadu akwanya mfiadu nan die na wasua afiri ne ho na die na wosu sɛ ɛsɛ ye nkyirima ne adehye mrante no nananom mrante omutete nkonwa so mbefusua afiri ne ho wada ene ma bebre sɛ wa akora hwɛ a wokɔte sɛ yɛ mo bidi na yɛ nuru National House of Chiefs na so yɛ kɔ YouTube ne tie the contributions wɔ hɔ a otimi sɛ bibia yɛ pagya wɔ National House of Chiefs wɔ pagya ba no ɔhwɛ records bi am na so sɛ de osi ka no ne nyinaa no ne yɛsan ba Asante Council ɛne baabi biara mu a ɛyɛ one on one ɛhyia no deɛ menim obi deɛ but me de metima aka sɛ masua bebree afiri no nyame nti mebɔ mmɔden di so a ɛbɛboa mabrabɔ ɛne mesom wɔ Asante mu a yɛwura Asante hene Irada rumi bru ya das papa say o asem bi etwa to a obeka futo bi abema mabunu afa ya mamra ni amane obi o wa odi bia bi akonwa to o medi a osemi ni se bi bru bi etesa o bi abeka afa ho afi se Daasebere na o ye na dwuma se bi bru oni bi di na o de bedi akonwa adama ye nyina se na ye aba adwuma na yewura Asante hene na ma bedi somo a ewa ti se wo adwuma mu kura na se wo somo a sa social covenant na yesa eyewa nti ya dia soma sɛ wosom na no so boawo ma ba bia wo ye no wo ba bedi mon kra na no no pagya wo ene wabusua edin chance bia obekwa koye abadwuma na ba that's bebre yema mo hyɛden so yo nana amama hene na yene no akasa yi yɛda mo ase yɛbɛkɔ so ene ɔmanfo akasa
Opemso TV ahwefo madama yeda so ewa amani ampon dwetɛ ahemfie na nanom bi eba ene yewura kotokohene ebeba ha sɛde yedi kan aka kyerɛ mo dada no enti yegusu a sɛ biebru yene ɔmanfo etwetwe enkomo yegusu a yene ɔmo twetwe enkomo na naije eye otumfo akyeamehene nana nsuase poku agyeman na kyeame pani na committee no a wo mo hwɛ entotoyeso no na naije eka ho ebinti ono so wa ha ye na naije betwetwe nkomo ba ko mienu miensa afa de ekoso no ehom nkoso na mo hwɛ Opemso TV. Yo Opemso TV ahwefo madama said yedi kan ye no ye da ye ho kakra enra said adwumadie no koye eyi ne totoye ne neoma no ye behwe say ye beyi bi so ama mo hwe e YouTube and Facebook enti ye da so e wa ha ye gu so enti enche kra ye ne Yankakra yebeko yebeji ahome na yada ye ho kakra enti madaru mebru monkoso na monhwe ye Opemso TV Opemso radio na oye won ewo ono na yewura kotokohene etia ne nachi a Sabre ye ko na ne nananom bi edi nkomo kakra ansana yada ye ho ama yakọ baby fifo enti Opemso TV Opemso radio yaba ha mobeka ya bra ye ko gama nche ho no ye ne nananom yi ehia e ma ye twetwe nkomo kakra na me be free so ai ko na ho ankasa na ye ne nkasa nana bacho da roma da ho di kakra e ma ye bacho me de ama gbemu ameyistand te etwato kra enra enda yeda etoso miensa enra da no etitire ne ani ntira eba ebehwe nana anase ne de ebe Ashanti Union ena edi yen abaha ye papa Tenge Goba Sedo ye president ena ye nana Marehine ye vice president ena ye nana Opemso na nkasa ye life patron na ene ya ba ha sei no nia ya behu ye bendra anapa ya behu amamra asante ayi edi apue ewo ye nana Osei Bonsu ne Dɔte Yie ase na nokwa asem ni niam bebre ni nia ye nana Bonsu ene yen eye ebra wote ase wo Bretuo festival bia oba bebre ni woni na pamfo eba ho ebe ene yen di festival no na ebra ya te se wada ne bekum so no wash eye ebe Ashanti Union ya fa adwin se ye beba na yenso ya beboa ne ya som ene mampoman no asom de akire se woni yen ene eye adwuma no ye da se bebre meko nana ho ne na kasa nana mpacho Opemso ni ye mwakwa. We are here to mourn with our brother. Okay, please kindly introduce yourself to us. Gobatenge Sedo. I'm the president of every Ashanti Union. Our condolences to you and the entire community of Mamponsa. Peace Ambassador. Daasebere is our very good brother. He has visited us on a few occasions to the Volta region. So we have become very good. We have become very good brothers and friends. That is why we are here to mourn with all of you, because we are all from the same stock. So his works are great, monumental, and it's a colossus, very peaceful person. So that is why, because we often seek peace, that unity, we are here all the way from the Volta region to team up with our friends who are in the Ashanti region to mourn with the whole family. I can see every Asante Union. What does it entail, please? It entails peace. When I say peace, practical peace. That is visiting each other
of one another in our various areas of jurisdiction. That's why Otunfo was in Angloga, Mamponghene was in Angloga, visited us in our palaces, so we also come and visit them. If there are some quarrels among ourselves and even outside, we go to solve the problems. So we are here, we have seen the work this thing is doing. So our voice stands for peace and unity. Today, the King of Asante Kingdom will be present here, the life patron of your union. How enthused will you to see him? Oh, I'll be extremely enthused because that affinity is so solid, it's so binding that anytime we see each other, especially Otunfo, we keep smiling to each other. When he sees me here, he will have loved to jump into the air. So we are always in the palace. Even we passed there yesterday, but he was not around, so we came here direct. Okay, thank you very, very much, Togbi. May the Almighty God bless you, Togbi. I was for Yena Evers, Asante Eve Union, Penifo, our Modano Naba, Yura Asante Hine, your life patron. Daasebere Osei Bonsu Bretuo Piesie no na ono so ene womo ewo nkitahudie pa nti se na Bretuo asemo ato asanteman na ato onso ye ne na nanu mampani mfo be twetwe nkomo na ahima wadaroma opem so TV so ne menhia ahimfie wadama ye mamo akwa ba madam ehu se mode ne magugu mkopato mo ne hefo mpato ye papa papa de hine bi na na bunwa ntene na no atena konwa yi so omuma omumeni na mo be ka kire na mo papa da fo mo de be ka kire nse e papa de ni ja ono papa de mu ja de ni ja ono ntu ko ja yen e de se ma ye nyanka ya ye nyanka mebre mo papa wo ko ni suma kire de na mo de be kai no o de be ka no se ye nya ye saso nyina ye ne ma Daasebere ma umra Daasebere ma ena ye ne womo ekasai omu nyina edebre abobobo muti ene womo kon emu emampani ene emrante bebre ena se biebru womo de ebre abobo womo ekom yenko rawra yakasa ye ne nananom rawra akasa na so ye besai akohobiewu na yene na rawra hima akasa na rawra man hima oba no se biebru na brafo nim ene nachi yene no akasa bebre mo am shopping so TV Facebook YouTube no enra yene ne komo twetwe no ne nyina eda ho ambanya bi ahwe anopai yene rawra man hima wonu am yene no akasa oba no wone rawra na nanom atankonwa ana nanom nkonwa sofo wo mu nyina e wa ha ne benkum ne chia mepani e wa ha yenim se bia nyame bebo a afese nne na rawra man hene so kan ye ho na ayenkunimdie papa na wada room ebru opem so TV sunie yesai emu akwa babiu so ebru Daasebere papa ene asante som we de ka bibi kakra kire ye we di ka kasa bebre am ye tiefu ahwe am nipa dodo no ahu enne wa wura asante hene wono amu ba tienimi se wudi ka fiada no bae a enne watana se de na be ka kire asante man ne wrawraman a ehwe wo nyina yo ye di ka me daase asante man asam kase na ato asante man ne di kan ye wura opem so bo mu ase e ma no hyeden on hyeden sani aye ka no owo da ho ma ye kan ye nyina ye beko ti ebi adi kan a ye ma ye wura Daasebere Osei Bonsu so na tiye okwa ekwan so juju okwa ni a esisi nyina omo ye na nanom amane na wo mo ye ho ban amre pamu wo to nsa frɛ ya ye nso ba be kan ye nim sa ne ho te na me jedi sɛ ho nso be ye de enu nti na obi anko ye nsan ma ye no enti ene dai ye wura ne ma no hyeden onue ye daase na rawra man hima wono amu ne na kasenti ha ena wo mote rawra man hima ba no ne bra ni ankasa
ɛka ho abrɛ ni afade ne ade ye ne no ɛbɛtwetwe enkomo abra ye twetwe enkomo nyina no na bentia no so ɛda akyire obrafo ma cha wodi ne sen Family Kwajo Asare. Yeah. Wow. Naruma oye nana rara hine ne brani. Me Bretuo ni. Bretuo ni. Eni ma be ni kura we ase abomi hu kakra. Ya nana nam na edi jaye. Je no na esu egu so. Ti de kuta we ye de asoso. Enya asoso. Enya mfi de menkan na dawo. Se wa fade edi be na wo de aya atade abeho umutu abeho na udi abena ewure nsa no be nse omuyi de to we una nanam na ye to ho na abefa ya na wa na wa we de bia na maye edi nti na nneoma dɔɔso na wo de abeho no na aye ohun keka wo me da bi me hon keka me na na no da romanti me hon keka me hu sɛ warebesen ne adeɛ edi nti ɛnɛnɛ warebesen ato abeseno yi bese no amamre bese no de efise mewe nti amamre nti na ma bese no yɛda se papa nana rawra manhene brani abrante yi bɔ abentia yɛnkɔ na yɛnkɔ tie bi abrante yɛda se deɛ wobɔ ye yɛ friend sɛn yɛ frɛ no atenteben ba nyame bɔ yɛ ne sisia ne yɛ frɛ no owudwom mbrɔfo yɛ frɛ ne dej owudwom dej anaasɛ atenteben we no amede bɔ na bɛn ne de atenteben ba ɛne ne na yɛ wote no ɛne yɛ frɛ no owudwom ɛyɛ owudwom ampa fi sɛ yɛmmɔ abra yɛ wareyɛ ɛna yɛmmɔ abra sɛ biebru yɛto bɛdin yɛbɔ abra asɛm asi owudwumi ne nkyerɛaseɛ ɛne sɛ mpanin sɛ deɛ wɔbɔ abɛn no wɔno na ɛte aseɛ sɛi na akuma nyine nti akuma nyine no bɔ akuma nyine no na yɛhwɛ sɛ saa na ɛsound a akuma nyine deɛ na ɛtoa so akuma nyine yɛ frɛ wo yɛde bankye kɔhyɛ fam a asase afiri bankye yɛde aburo kɔhyɛ fam a asase afiri aburo yɛde odi kuro kɔhyɛ fam a asase afane kra adɛn na wo nkɔ wankra mi adɛn na wo kɔ wankro dɛmere fa due ɛne ni ampon na ne ɛyɛ ɔhene yi a wato yi no mmra ne ɛna mede ato aso ama ni ampon na ne ɛyɛ ɔhene a wato yi no mmra ne no nti ɛno yɛ
Minstrel, Abusafo, Abrantiano, Abo, Awie, na Yanni Otumfo, Fonton from Hema, Yaneno Ekasa, Yeria, Yabesai, Abba, Yechi, na Yahweh said, oh, Yera, Crowby, Asante Mamponghene, Yera, Otumfo, Yera, Kotokohene, Fonton from Hema, Otumfo, Fonton from Hema, and Yaneno, Ebechi, and Komwe. What are you, bro? Or Hema Fefe, Munri, my Yenu. I say, bro. What are Mama Dawadi, Nasubo Dibio, Nafe, Asante Mamponghene. Yo, you're from me, Nanamicha. You're taking a renewal in front from him. And I'm not to see anything. And then, yeah, Banny Ababoy Rechidom. And then a year no, Dɔte Yie Bonsu and then I era a Baba Madamifa. Intianadia, Yania Brepa, so she said a message in Chenia Baya. Media Begu, I'm never bought me Rechidom. Say you're running to win a crack. I don't see a Ben of media fan, I send Ben Abeka fan. I don't see a media fan on it say. Daasebere Osei Bonsu, why ye be? Why ye be pass? Say you're running why? Ye right, Tiana Chia, or no, anyone here, or say you're Rechimano. And I want to say, we're free in Mama Sante, in my hapa. And Yamaka, Nana say, Rade, on Fanny C, on Manada Papa. Some Ben Abeka Daasebere Mammy, Nana Jacquemet Mampong, my hima. Yay, Mira. Yako, Demrifa, Duenia, Yamin Fanny Sang Town, no so a why are dear 50 fiada, you will have fiada of a permanent netway. Why are dear Pa Naima, dear Canyon say, dear why you be a radin coupon on Shirao. That's a papa, Panano, Yadam say, none of the Becahona, and Yam Mufakakra, and Kahona. Maybe I can make it from an address. While he bought champagne in the Birmingham man. And my boy, my dear, a giant being coin, and I'm a preoccupation. It is an near quiet day, and Yanni Raquine. But say, only Chidom, I'm on the way of Dunia Tarnet, I'm not quite new rock, nearby. I brought a bar penny in me. I cry, make can say, you're rather Daasebere. Yammy on funny cranes, ye, a quite all corner. A year,